kotoko match na omoko no nyina ye bompa yeso omobeko no mudi nkunim diaba se yenya we no ti ekokra na ebodra yekoyenim se de nkofo ne ba ye ombenya gosu an sa na yeso yeko na se ye friend say o ma me an show mo yeso no muntimi nche nti yeko ne edi nkunim die aba na mesre supporters no bia mompai nta ya china nkunim die mra guys no mo kono so mo koye mo afam die ngotoko die obo na oboni ya wa no obinya so mfaso nti mo nko na mo nkobo na mo ntimi nkomonim anya din ene Nigeria die Nigeria team bia no obetimi ayikotoko afrim nti mo nko na mo nko hye emla nyina yeta mochi nchia obibia coach ni mpanyifo ni nyina nchia obia